Independent na ɔkɔ no sɛni nkɔ sɛbi yɛ ɔmampanyin Kufuor ɔne NPP ani ne yie, nti wowɔ adwene mu no a nkɔ na adwene wɔ no, ɔmampanyin Kufuor bɛtumi abie n'ano sɛ ɔsɔ No, there's no ɛti way. ade na ɔkeka wei taba no ɔdi ɔkyi no a, yɛn nyinaa di ɔkyɛn ne yɛkɔba no, ɛna ɔno deɛ wankɔmprɛni. Baso nso na ho biribi wɔ Alan mu. Ah? Na so ho biribi wɔ ɛna Alan ni mu. hɔ biam. Ɛkwan yi. Oh, ɛni hɔ biam, ɛsɛ yɛnkɔ so yɛnka asɛm ɛdeɛ ɛdeɛ. Because ɔno nso so atarget Ashanti Region sɛ sɛ wɔyɛ dɛ ɛha na ɛha na ofiri nti. Ah, yɛn nyinaa wɔde 85%. Yɛn nyinaa wɔde n'ani to yɛ so sɛ nka yɛbɛto bi ama no, yɛnto ma no. Me ne me yere ne mma me ba no koraa, mede ne too no, wɔnto ma no. Ɔba no yɛ how many years? 18 years. Nti ɔbɛto aba. Ɔbɛto aba. Ɔnto ama ma ne dabi ɔma dabi ne ɛbɛyɛ nana. dɛ wato ama no. Ɔnto ma ne nana. Ɔto ma Bawumia. Ah, obi aboa ma wakɔ free education, wawie school sɛ wokɔto aba ma ne nana, ɛdi asɛm na aka yi. Na ɔno ne control no, ɛyɛ papa ne control. Baabi a na ɔkɔto ama nana woni Meka because kyerɛ wo. abatoɔ no deɛ Masa baako kura pie police station a yɛ akora ɔno. no ɔyɛ mum ne fie hɔ nkasa.